Abusuafo mama kwa aba eba Susan Media Toso. Ena so ya da fofra Onyankopon e de akyɛn. Ene ya bebuya ne akonhoma efri ekura de kodwo nkwanta. Akwa akopiem ewo ayokoa Brofiedu. Ne efri hɔ ya akwa akopiem ewo adanse anwea so. Ne nyina ewo Cape Coast Kumase Kwantempɔn kɛseɛ no eso. A ne nyina so hye adanse Aspa district no ase. Asante mantamu. Yebetu anamon yi so anwumre. Na we say de ade sa na wutu kwan anase wutu anamon afri ekuro kwadwo nkwanta. Akopiem wo ayokoa Brofiedu. Akopiem ewo ekuro adanse anwea so a wobesi aka wo hyen afa said the kwan ni sudwumadi esitie ene said the ekwan no ni kuro no esitie ankasa eno nti monka ye ho de entu saa anamon yi me damos